Yo, I have phone here for me, Mamma Quabo, Nancy School more. Me Dede, Rocky, Nana Marfo. Yes, say at a ranch, my 2 or maybe now, or Kuboni be, a dear and a money a boy. Nay, no cre, and same be brainy, no man be brainy, see me quite jam, my dad, dear boss, so until I'm not me catch no. Yan so, yes, it's so jar, dear, oh ya, a unya daji. Inti sabre out is a manucaticati. Nam de abibwadi sunya toso, a dummy and son, and I'm de brewo. And penny say, Kurotwiamansa ye Dede or Kwaeɛ a control finitimi tiano. Ebenede. Ewo mu se mfumuso bia ni nsemfu ahodo ewo mu no bi. Nanso ebe no enwie peye e masum. Ye nyina num se control fi oyasoro bo a no dua so na ote. Menka sebe ya ne so ofurudua. Saa nso ne enum se Kurotwiamansa ono nso menum no pa mesin ma bretufu omo akrabo. Ono nso dua so na ote ehọ a na oda ehọ a no eni bibia ehọ a nso na odidie. Inti eba ni se Kurotwiamansa so ochi okusi o so ochi onwansan o dua so ana ode no kokoto ewie. Inti no se bia na kontrofi bi enya dua tintin bia atena so na ohun se Kurotwiamansa etwa mu mobrowa ohun no akwakotea no a eti se na wotwa fufuo na ato nkwan mu wanka se wotwa fufuo na ato nkwan mu kontrofi na namusuro na Kurotwiamansa ehwesa no efiso kokotea no na oma na ni ye ko odesa no no eno nti na ebe no entomaso mu no na emom no yesi adanse enti ana ekum sonkro nso a aye hwiahwe nti yebekọ misuma no mani na ye ne hodmo odi kro eno na akwa nkomo se bomochichie efre so ase beka ade a odanchemo yo ase hodmo a aya ya nyi na chinye nti yakọ na owura yi wa nya sempapa bia nka nkyere yen ama yakoma antoye bo a ene ede esem no na yakọ akọhwe eja Kurotwiamansa nso so na ono nso so yane no ede eno no akọtwetwe nkomo afa bekro ya ho nti se omo mienu nyina so obi antimi ama ya sempapa bia ama ya bo anto ye mu a ni apeda foforo ni eno mo ahyiam na yakọ akọpe ebe no ne puma sebre na mpani se sa petu pretu fa fretumfa no besi wasiem oduru akoso ankosoro oduru wanchu anhwe nachi oduru asama wansama na oduru anyinam no anyinam na taban kokobubu atebubu ewie ene ahanmo be desefufu ayachie ene dawadawa nkwan nti enko baabi na pakonya bi tena so na yedie ni taban di tu ama na akwa kobubu baabi yedie wa adwuna baabi kasamfo ni trofo Ago Ami. Chame mo ha Yeyo. apomo tisen Obo ade adaruma, mahu eta foforo. Yeda obo ade ase empani se Kurotwiamansa Dede Kwaeɛ control finitimi tiatia no Nokre. owura nso ochimo de no de mo bo na benkwan a ase adanse bi enu ache ne ohun a ye we se Enso mfumso bi ene ebenmu. wo chiro mu san We ya wo de kire mi. Akwala no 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 kwaya na no papa o. Ntu so hwe we ye. agrobe no monye di owura no mo china Ya tani se control fi ba ko ekosi be enum de. Muhunu na se mo tia no dia. Enye oni mu de beba be yem. Ape bia kwaya na benkwan se ne wo ka no. Why? Na se mo do se dia o ma. So beba pa de na ekomoni bre na ode na wi de ba beto tiaka. Na opese o chese se mo do so de ne muhu na mutimi tiatia se ne mo pe na emom so ba ko pe na wonam a uhu no anu abo ani bidia ya to nchen ba bia na opase Yeah. Enunti na empani se. Yentu prae ba ko nkum ohureye. Nokure. Dia kro je mframa ebu. Abusiafo mi de mo besi ha. Dudu akonya. Oba ko fon tra so nche. Ena se oba nso na wa ankwa a. Woji wani so. Wunim
na minim eno nti na Kwaeɛ nti kuma na menye ne ba no. Saa na tie. Eno nti se Kwaeɛ nwene ntintan na nti kuma nwene bi soso a na adane afidie. Mo yesa osonbo mofo obi kuma osono so mo obi e benwi no kankan empa ne fie da. Ahwefo ne da ekosi ya ne pitire enka bo mu be no edooso ede. Nanso yesi ye di adwen da chi a ye behwe eso fraw amanasa. Nti opani wa kire na adwen onso kire wa adwen me de me ne ya adwen onso kire wa adwen so adwen kire na ode ba nsenkoyi a na ye bekọ ne ye ne owura ba akono nso de akwakotaa mu a ne de akwakotaa mu. Nti onso kire wa adwen wo comment onmo na wontwere wodin onmo a twere wodin na fa akoma wonamfo nso so koche ma wonamfo no nuanom no abusuafo na se pese minkuminya kotoku se wo kwa na so de bia otum na yinam eda betum a obeyi musuo no enkontompo ne kokoko amane na emum ya eye ferie na aniwo enetie pia nti monimachi medamo ase pia